Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti nsia. Lewi mma ne Gerson, Kehat ne Merari. Na Kehat mma ne Amram, Yishar ne Hebron ne Usiel. Na Amram mma ne Aaron ne Mose ne Miriam. Na Aaron mma ne Nadab ne Abihu, Eleasar ne Itamar. Eleasar woo Pinehas, Pinehas woo Abisua, na Abisua woo Buki, na Buki woo Usi, na Usi woo Serahia, na Serahia woo Meraiot, Meraiot woo Amaria, na Amaria woo Ahitub, na Ahitub woo Sadok, na Sadok woo Ahimaas, na Ahimaas woo Asaria, na Asaria woo Yohanan, na Yohanan woo Asaria. Ɔno na odii sɔfoɔ wɔ asɔredan a Salomo sii no Yerusalem no mu. Na Asaria woo Amaria, na Amaria woo Ahitub, na Ahitub woo Sadok, na Sadok woo Salum, na Salum woo Hilkia, na Hilkia woo Asaria, na Asaria woo Seraia, na Seraia woo Yehosadak. Na Yehosadak deɛ, Awurade maa Nebukadnesar so maa no betuu Yuda ne Yerusalem kɔe no, ɔkɔɔ bi. Lewi mma, Gersom, Kehat ne Merari. Na yeinom ne Gersom mma din: Libni ne Simei. Na Kehat mma ne Amram, Yishar ne Hebron ne Usiel. Merari mma ne Mali ne Musi. Na yeinom ne Lewifoɔ mmusua, sɛdeɛ wɔn agyanom teɛ no. Gersom deɛ, ne ba Libni, ne ba Yahat, ne ba Sima, ne ba Yoa, ne ba Ido, ne ba Sera, ne ba Yeaterai. Kehat mma ne ne ba Aminadab, ne ba Kora, ne ba Asir, ne ba Elkana ne ne ba Ebiasaf ne ne ba Asir, ne ba Tahat, ne ba Uriel, ne ba Usia ne ne ba Saul. Na Elkana mma ne Amasai ne Ahimot, ne ba Elkana, ne ba Elkana Sofai ne ne ba Nahat, ne ba Eliab, ne ba Yeroham, ne ba Elkana. Na Samuel mma ne abakan Yoel ne Abia deɛ ɔtɔ so mmienu. Merari mma ne Mali, ne ba Libni, ne ba Simei, ne ba Usa, ne ba Sima, ne ba Hagia, ne ba Asaia. Na yeinom ne wɔn a Dawid de sisii Awurade fie dwom soɔ, firi bere a adaka no nyaa ahomeɛ no, na wɔyeyɛɛ dwom mu asomfo ahyiae ntamadan no tenabea no anim de kosii sɛ Salomo sii Awurade fie no Yerusalem, na ogyinagyinaa wɔn afa wɔn som no mu. Na yeinom ne wɔn a wogyinaa hɔ ne wɔn mma no: Kehat mma no mu, ɔdwontoni Heman, Yoel ba, Samuel ba, Elkana ba, Yeroham ba, Eliel ba, Yoa ba, Suf ba, Elkana ba, Mahat ba, Amasai ba, Elkana ba, Yoel ba, Asaria ba, Sefania ba, Tahat ba, Asir ba, Ebiasaf ba, Kora ba, Yishar ba, Kehat ba, Lewi ba, Israel ba, ne onua Asaf a ogyina ne nifa soɔ. Asaf, Berekia ba, Simea ba, Mikael ba, Baaseia ba, Malkia ba, Etni ba, Sera ba, Adaia ba, Etan ba, Sima ba, Simei ba, Yahat ba, Gersom ba, Lewi ba, ne wɔn nuanom Merari mma a wogyinagyina benkum soɔ: Etan, Kisi ba, Abdi ba, Maluk ba, Hasabia ba, Amasia ba, Hilkia ba, Amsi ba, Bani ba, Sama ba, Mali ba, Musi ba, Merari ba, Lewi ba. Na wɔn nuanom Lewifoɔ no, wɔde wɔn maa Nyankopɔn fie tenabea no som nyinaa. Na Aaron ne ne mma ne wɔn a wɔhye afɔdeɛ ɔhyeɛ afɔrebukyia ne aduhwam hyeɛbukyia no soɔ. Wɔyɛ kronkronbea adwuma no nyinaa, na wɔpata ma Israel sɛdeɛ Nyankopɔn akoa Mose hyɛe no ara. Na yeinom ne Aaron mma: ne ba Eleasar, ne ba Pinehas, ne ba Abisua, ne ba Buki, ne ba Usi, ne ba Serahia, ne ba Meraiot, ne ba Amaria, ne ba Ahitub, ne ba Sadok, ne ba Ahimaas. Na yeinom ne wɔn tenabea ahodoɔ sɛdeɛ wɔn nkuro a afasuo atwa ho ahyia no teɛ, wɔn ahyeɛ mu. Aaron mma, Kehatfoɔ abusua no nyaa wɔn ntonto kyɛfa, na wɔmaa wɔn Hebron, Yuda asase so, ne ɛho mfikyisase a etwa ho hyia. Na kurow no ho mfuo ne ɛho nkuraa no deɛ, wɔde maa Yefune ba Kaleb. Na wɔmaa Aaron mma Yuda nkuro, dwanekɔbea kuro Hebron, ne Libna ne ɛho mfikyisase ne Yatir ne Estemoa ne ho asase, ne Hilen ne ɛho asase, Debir ne ɛho asase, ne Asan ne ɛho asase ne Bet-Semes ne ɛho asase. Na Benyamin abusuakuo mu nso, Geba ne ɛho mfikyisase ne Alemet ne ɛho asase ne Anatot ne ɛho asase. Wɔn nkuro nyinaa yɛ 13 wɔ mmusua no mu. Na Kehat mma nkaeɛ, abusuakuo no abusua mu no, wɔde ntonto maa wɔn nkuro du firi Manase abusuakuo fa no mu. Na Gerson mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ no, wɔde Isakar abusuakuo ne Aser abusuakuo ne Naftali abusuakuo ne Manase abusuakuo a ɛwɔ Basan no mu nkuro 13 maa wɔn. Merari mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ no, wɔde ntonto yii Ruben abusuakuo ne Gad abusuakuo ne Sebulon abusuakuo mu nkuro 12 maa wɔn. Na Israelfoɔ no de nkuro no ne ɛho mfikyisase memaa Lewifoɔ no. Na wɔde ntonto yiyii Yuda mma abusuakuo ne Simeon mma abusuakuo ne Benyamin mma abusuakuo mu nkuro a wɔabobɔ din yi. Na Kehat mma mmusua no hyeɛ so nkuro wɔ Efraim abusuakuo mu. Na wɔmaa wɔn nkuro, dwanekɔbea kuro Sekem ne ɛho mfikyisase, Efraim bepɔ so ne Geser ne ɛho asase, ne Yokmeam ne ɛho asase, ne Bet-Horon ne ɛho asase, ne Ayalon ne ɛho asase, ne Gat-Rimon ne ɛho asase, ne Manase abusuakuo fa no mu, Ana ne ɛho mfikyisase, ne Bileam ne ɛho asase, wɔde maa Kehat mma a wɔkae no abusua. Na wɔde Golan a ɛwɔ Basan ne ɛho mfikyisase ne Astarot ne ɛho asase a ɛwɔ Manase abusuakuo fa no abusua mu no maa Gerson mma, ne Isakar abusuakuo mu, Kedes ne ɛho mfikyisase, Daberat ne ho asase, ne Ramot ne ɛho asase ne Anem ne ɛho asase, ne Aser abusuakuo mu, Masal ne ɛho mfikyisase ne Abdon ne ɛho asase, ne Hukok ne ɛho asase, ne Rehob ne ɛho asase, ne Naftali abusuakuo mu, Kedes a ɛwɔ Galilea ne ɛho mfikyisase, ne Hamon ne ɛho asase, ne Kiriataim ne ɛho asase. Na wɔde Rimono ne ɛho mfikyisase ne Tabor ne ɛho asase a ɛwɔ Sebulon abusuakuo mu no maa Merari mma nkaeɛ, ne Yordan Yeriko agya nso, Yordan apuei fam, Ruben abusuakuo mu, Beser wɔ ɛserɛ so ne ɛho mfikyisase ne Yahsa ne ɛho asase, ne Kedemot ne ɛho asase, ne Mefaat ne ɛho asase, ne Gad abusuakuo mu, Ramot a ɛwɔ Gilead ne ɛho mfikyisase, ne Mahanaim ne ɛho asase, ne Hesbon ne ɛho asase, ne Yaser ne ɛho mfikyisase.